Emanchen. Eja. Nana mumo mumnyanko. Emanchen. Aja. Se me twen medibi. Nsu amoa ade san. Da wo say ya yema fie so kopre sabode. Na owu aba ofie won koi. Nsu so ase. Sa pepepepe say tinti toti etioto. Ye no msanso no na ye fa adwen. Se bi obakwasea ene o twabe wo nsu ho. Ade nsatini. Empani so say obakwasea ene gya ne nan egu no ewo wirem. Ansa no mum na ne ebia ni epuo ebo. Na kwaye mu binabo ebia nso ni hu. Yesi kwaye age won so emfe ne kwaye wa empani se edukuro eno anso etimi ye kwaye mu esuma bria. Na se watwe so hu edukuro no de o. Mr Good eno ka se akokọ antwiwa wo se wonya nantua enka wo bedwiri pop na se akokọ ba akokọ ne na etiaba ne nkumba eyampa empani se akokọ bidie animadechi enso otie free onini ano amnante ya hine se wonnam akura bi kwa na se wote se akokọ obon a ya man ka se woduro bi na woda continue bi niema so empani se nwisie bia ne ho a eja eni ase na se wotuba ta so boni so a ema ne busa amane wo kai wa ankasa wo be maka akiri wo se nipa na num wo hoyi enye subonten ade ato da wa wo yesi yo batatio nyenka se batadie eye ampa me ena me kan se akokọ esakire akroma enye ne fe na se mnante hine nsu a eje nkwa de ye nsoma bere wo eye sa asuso nsu ntie ya yemfa yemmane susan amade esufi bia nsu timi dumuja eye no kre menu beko yede dada efu na osama nso bubu ba na ehuru onya beto obi na ye onua ba bi eyampa enye wia sensem na ehuru san kasama ma ne wo asanke egogwa bisa na se osama de wose enye ne nko aso ne anajo enye wia sensem ne mu enko osama ma wade a egogwa bisa yo amrante ni yankwai me na menwene be ka se ebe we menwene wona na mpadu ayi ase menwene de mama madres na be se ni suo eye nsuo nanso etene a emo nsuo bia mu yesi asama adon krato ebia ne di na kwanso de ato nsuo ano eye no kre ese empani aka to ho dada se wo pe anoma ya toto a usuro se ne nan ebe hie na se obenyansafo so ne di kosia ebo kase mu eye no kre ena no me ka kire obi se abo akoto oni tiri nanso tiri no ho tuma me twi se ma betwani nso ne kura abo ayo yampa empani se yenka ni wachi a wo se agro yi anyansafo mienu nso etwa ba ewu ntem empani se jamanka nyamanka jampani se jamanka nyanka ese jasa ye nyasa ya jaman kanso enya mane nkada pia mo ko sijadie betakali ensemfu wo yi empemu da yese se wabakon nye fa emfa hwenye entu wabakon asoriba ene ka se nyankasa asoriba se nyankasa jonfo wo se wodi siani na se anye ya wodi bia ho na se chotobra nso e kan paso akomodie ho Area manufacture bamu no tutuba na sheba manufacture so na baka yo yanko mututu ebi amba fani ne bia mon credit no kwese wakwa hemfi ne se enko afo na agobisa ohini se hado yese kura okomu ye twa hene fom na ozo na wase okure mudu ana ampa me nana eno kan se aboa koku opetu ene wo ya ka waburufu ena ne ho edwono mlantia hine enkuruma wase ni wura se dianya ye kwane te no makadada se esoro efom yes ya obi nchiro kitrete won fro ena fu kwan tintin so na menkuruma sini o enokra eyampa empani se anamotintin wo hu anamotintin ye se de anamo baako eni frase mlantia hine o fanwa ne se wa anwe ane firi bia fa no empani se panyina owo fie ne bia na ewo wire ka nwane achechide nkwanso anketuo entu kwaye muda enokra esa aboa breku ena meka se die breku esu ehuhia no abuburo su a na wakohwe ni sunsun mlantia hine mese mia na meka se ansa na kodunuma besore ahomache ede nkrata egu ne sire so kan obra ne yere adwale da hono a wontimi nkɔ ho no na bibi ne emkoye eyampa ena dia mesi empani se toba
ni dwumadie asuo mu na yehu so mfaso yesi ahene yɛkempanya ni mu a ebi nyila ɛyɛ no kora me na me ka sɛ yɛmfa akosua kuma kɛseɛ ɛne bɔ bɛɛsi bra ɔfa kanade na bi ntie bi me se yɛmfa akosua kuma kɛseɛ ɛne bɔ bɛɛsi bra ɛna sɛ wontumi okrobom ko adabosi a wo anu ba no ma okuya bɛɛsi ni pieto ɛnyɛ ɔbaakofo ne woro na sɛ bɛɛsi ni so sɛ wamane mpɛmu anyɛ dina a ɛmɛma ɛsɛ ne mpa bɛɛsi ni taade a ɔbaakofo ntua ka ɛnyɛ baakofo ne si bɛɛsi o nanso ya ne de nya kwahwɛ ma bɛɛsi yɛnyɛ ho abatɔ na sɛ wiase mu deɛ ɛsɛ ansa na wɔsɔfo ɛbɔ n'ani ɛkyerɛ nketesia no na wɔde wɔhunu wɔn ho na aketesia nso woso ne to a yɛde kɔkudo nsuro na tia no yɛsɛ aboa ɔkanaman wɔsɛ wɔfe a amane wogya ne nneɛma ne nan a amane nti ne nneɛma nka ne yam panin sɛ adanse nti na aboa kaman ɔfa ne yere ɛwɔ petee ɔkanaman nso onim sɛ ne baa bɛwu a ɛnka ɔtɔn ne gye dompe mpanin sɛ ɛnyɛ nsa a aboa kaman bɛdom tiri o emom nipa ho donti ɛna odi n'akyi ɛkɔ emom nipa ho donti ɛna odi n'akyi ɛkɔ ansa na bɛrima bɛyi ne yere mfoni na firi ne dan mu no ne firi deɛ wayɛ ntira obi nwale na emumu ɛkwa nwale na yere fun kwa ɛna sɛ yɛsɛ wɔde hyɛ nso wanko a akɔ adwane ɛyɛ ampa sɛ ɔde hyɛ anko akɔ adwane me ɛna meka sɛ yɛ keka funu a yɛ keka de ma dampa yɛsɛ ɔhena wontie afutuo no ɔde ntuma mu agyanan ɛkɔ badwam na yɛ nkama sɛm nso no wɔno nso na onya amane a yɛntene no na sɛ nantwinum a wɔyi ne yana mbu bewe sɛ nantwinum a egya nantwi akyi edie ekodware po a nsuo fa no nantwinum nso sɛ wodi nantwi akyi a onya biribi bu manka onni n'akyi sɛbi o kwatani a wɔkɔ bia wɔsɛ wɔnkyɛ obi a ɔno mu obi na ankyia no me na meka sɛ ɔbra mu ntwetwede nti ne yehu wansa wɔ bisifo mu sɛbi na ka wansa wɔ besi ɔkɔɛ de sɛbi onifrani ɛkyerɛ mu sia onifrani kyerɛ mu sia na kokɔ ɛyɛ mpanin se deɛ wɔkum ne nantwie anadwo no wɔno a na ɔma a yɛde ne serɛ ɛda ne na ɔkɔmfo bɔne nso sɛ kuro bɛbɔ a wɔtim bi mpanin nso se sɛ bɔfoɔ ani hwee ɛma ne mamfoɔ ɛnyɛ yɛdu nkɔtena ɛna deɛ mefa ɛgya deɛ mefa ɛdane korɔ no na sɛ woama wo ba nso ansum mmɔfra bɛmu a wosuma ne mpa ne berɛ mu wofa saase deɛ nso na sɛ woamfa nkyerɛ ɛdane korɔ no me na menwene bɛka sɛ timpom ayɛ saase deɛ yɛfa no akokoduro so adeɛ a ɛyɛwo dea nso ɛnyera da ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ yɛnka ne wakyi a wo sɛ agoro yɛbɔ soturo mmienu nso akamfo baako ɛyɛ nokorɛ ɛsɛ twɛdeɛ sɛ ɛmu ɔden kora ɛntetire mmerante ayɛ no woyi wo ti woyere te wo ho woasete wo nkyɛn adehwɛ bɛ deɛ wokɔfa na ade ayɛ dɛ biribi ne wo ho a wo sɛ ase ɛnɛ deɛ wafu me obi mmɔ ɔhene asom taa na ɛnyɛ deɛ wɔyi ne ti na deɛ wɔka ɔhene akɔda na wo deɛ ɔne ɔhene ɛda wɔbɛɛdu hwan na nim ɔhene yie asɛm na waka no na natene wo ti na yɛ wo ti yie a yɛde yi wahene no ne nyina ka pokyirapokyire ho ɛnokani sɛ wakonnwa boa sɛ bi wayi mframa yɛnyi n'akyi samampom so akoduro nso woni wura na ɔbusua san samampom twene yɛde nkontommire na ayere nanso yɛde dadeɛ na ɛbɔ ɛnɛ te kɔkɔɔ nso ne ma nsamampom ɛyɛ hu mpanin sɛ wo fie ɛbɛn asieyɛ nkyerɛ sɛ wo na wobɛwu kane wantempom mu nsa homa mea na mepɛ ɛne yɛtom adonko na sɛ apa yɛ nso ɛnoa ne kasakyerɛ de ma nana no obɛsi nnua aduasa nso a yɛnkɔsire mu nkɔse ayie nantwi hɔhoɔ ɛna ɛtɔ amena mu ɛnyɛ daa bɛto boɔ twa asuo fra no na da no ana mpafe bɛsiw mpanin nso sɛ aboa no nano wasɛ dɛ koraa ntware asuo kaka yɛwɔ a yɛsɛ kɔkoram wotwa wo tiri ho hyia wotwa wo tiri ho hyia na yɛ wɔ bɛyɛ ntira mpanin nso sɛ kokoram amfɛre sɛ wɔbɛtɔ wo hwene so a wo nso wo mfɛre sɛ wode asaa wabɛda ɔhwene nso ebu a na w'anim asesa mpanin sɛ anibɔ a ɛkɔtire adwenkyerɛ te sɛ nipa anim adwenkyerɛ te sɛ nipa hwene obi adeɛ fata n'anim me na menwene bɛka sɛ metibi adi metibi akɔ ɛno ɛna ma ntakraboa ne nsoroboa ɛhyia wɔ aduaba so ɛpia o mmerante hene mebɛsra wɔ me kɔma ba bia dama no na mekɔ mema biam deɛ yɛka ne nkɔntia mpanin nso sɛ fɛfɛ na ɛfɛ ɛno nti ɛna ɔdaa m'ani to mmirika ɔsɔ n'anufo na ɛnyɛ sɛ ɛbɛte atɔ abusua ɛnyɛ kuro ne abɔ agyae abusua nso yɛ kɛse a na ɛhyeɛ ɛbɛm yɛsɛ abote sɛm ti nso na ma abusua panyin na fudu ayɛ ntika mu nti ɛna yɛto ɛhyeɛ mpire no na sɛ baakofoɔ deɛ wɔto hyia a antene a ɛbɛkyea na nyɛ ti bɔnkɔsofoɔ mmienu hyia so ne yɛpra somdweo sɛ kookoo no nyɛ soɔ so nti anka yɛmfa hyeɛ nkɔfa kyire na sɛ kookoo nso sɛ ɛkɔdi soro a sɛ woampagya wo ti a wonte na sɛ ampa
And the better Prugun, Muamatinya Bajanino. A better Prugun, I about one TV though. I'm not taking in and no say out. And manufacture Bennett. It means some more Majaniano. Momo de some keep a Bennett, but some Bena, on credit to a Mati. Your TikTok, I saw Benny, and your YouTube Park TVGH. And they are 2 months in own fear. And I know say as in the match non any boy and or Sandy Beffia or back home or no but away or bum him home, him. Oh, home no, Matters come out sapphire in fear. I am pa. You can be better. I don't think I make actually Okunini set a check the boy dinner and Fakoton. I'm not here. So, Krubia told you more about any answer. Hey! And I am a catcher would say, I bought as for Quan. And a chinchina say, what did I know? A big cratch and boom there. I was for Quan so, what did you through a better in Penny? I'm not telling you about the one in your charming commands on your between you could have. And the catcher would say, so who pray baying here? I brought Puma, who put Nicola. Who Banson one qua would you and you so? I am pa, ye pa, ye behunti, and your church of boy. A common in your wada. Kankan and tea than one sample because you. Ah, never one sample be so and penny for say a bra I can for ye pay a number near Irene, you see a near bed. And now no mean beway and answer me beway a war and more from 5 Miss C and Frama in Unibipo. No sign is a Mitchell beside Nenso Kayama. Muba baby sigh, you bet you the boom. And some from Manso at Tawadia, the boar at Tosso. Sansa Fadia or the chair. Ah, I believe it to be as you need dear. They say Akroma, Anasa Sansa, or Bobo Otupa, a botine and a domino. A piano or the Japa in Yanipa. If I chose a Ububene, who I am Kambua, and a Yaber and Benufi, Ubermi uncle. I don't know money, but I know you, Mr. Sana. You know, Reverend Jack in tea. Because about Muboni manufacturing or say no crack. It's more, a baby one of one. Ah, sorry, but tidy machine. Monko Peco to Kuna can time. Then the moon load to Benny Muvia, Monsan Famrana, who imagine she may say, young command, Gary Acom, and Dimua, not or Chia in the movie. Ah, not a cocoa dear, so not to pay flower yet. So what to Akoko is and young Kukuchina. Afterwards, the Kukuchia, the toy pie. Me, I know if I say a friend and entry or Yakuba or no, I am Taco. And I was say, Yadia Becum as a sofu, maybe in to see what and Ra and I'm in Muni Sabi and I may say, Sissy and Cocu, a Timalibo. First, no quitting man, but I know what you know. And Penny said, Dr. Moore Camping Son, a block of cook one in him. Susa, what a such a friend from my Minnesota. Madame may can't say, Dr. Moore and Yancy in Chicha, Neddy, or what Tias lady, or some balloons to feed. I now got us my sister Diary be high woman of baby. Ah, also Coto, Elsa, a pint, or Sadia more than an sapine. And Penny's a block to who won't can't name Ninja. Yes, it's all Bocoto Bon Quasia, and then Yacopo, and Penny said, what double unity, my agitated him. So far, Motia come for you, no Motia so far. Hey, I know what was so called to bring promote your S on a while so called to be. Ah, necessarily. Susa, what a such a friend of my Benjamin Suno. And I say, Susa, we're going soon. It's so NCA, yeah, mine, my dear. You mood, you sir, oh baby, you see the metrics. And Penny said, Open Susa, and who dear Equa, and we see the coin. Ah, Susa, also, yes, one drink this year. Minna me say, Pano, or message it. If the phone, a piano, and so to look about Sibima, and Chena no do. And yes, I shrubber and or cancer, I get it here. Who are to yum, any yum, Nessa, well, green yan, sir. What was your kumba and bread? I'm a dear crowd made to me. And Penny so bien, who you know much to my one channel. I'm to Mamma, if I come a massy. I could not put your baby. As an old cabin, and I didn't count. I asked me and come for. I be a council. I found when he said, I'm not see, I asked me, young council. Masuma, when you had that, yeah, baby, and Penny so said, me no bacco, yet it had a fool. A procuma, a bush and impo, and I yet, a kuma could be never so breather. And Penny said, a bois can't be, can't be.
wo bre papa sansa ni 9 pink ansa no wonfa enhye papa bia na sɛ aboa aketechire nso nyɛ ne bibi ne kanka bi anka ne kawa ɛna ne ku kanka bi so wu a wanya hwe kra wo jankawa mpin ansa yɛsɛ sɛ ɔfo bi turo ma mene a wanyina mo anim a wɔsere wuti na no sɛ sɛ wo yiri ya no kyɛ sɛ fa wo yiri kyɛw duadua mu odue so ɔde esi ne metri so ampa mpani ne ka sɛ owu na na sɛ wo de bɛdua manfo sɛ petetu ebi asisi pa petete de ato okuni matutu petetu matutu ti mu fan kan tenso no o mo petetu no mo to ye wi edi begu ye be ma kwan sɛ obi wɔ asɛm bi a e be ma ho kwan na afi eti na no me ma mo adwobrɛw na mo no mu nsu Pacha muma munse asa ya tutu peke ya mo nse ma adwafo ni na o ma ya de emrantie hin na etimi nse ni fasu o ye obi a e ba bebu mu a onimonyene ayi na afa na o hua se de be ni si banu e ya kransi enti se de etie bia na pese ye ma ne ye ti na ye de ne ba kire abedwafo o ma Ghana abebu kransi fo se ye sisi emrantie hin na no se obu ba bro ti wo bu be ni nyina no na onwini begu obu beni nyina na onwini benigu obu beni nyina na onwini benigu obu onwini bebi sesi ama ayem de pa na suru efi se ayasimi yankanfo ebe we ni ba bia ada etimu ene ma follow ya matie no se mubu be na won fa ma ofa ya eja pon obu ni na no se ya de na woni ya nyaadwe no ya dwe ade ti na ne ya nyaadwe o na se de ade bia na be no so nana no mumu haye ni sanse be nka de beto fom yo sake twe yedwe to ya so nya bu na to fom na ese nana no mu dia ya mfa ma obi ayi so akoto de friend say like go we di see anansa be nyo de bi obi etimi twi ebe ni de enti adima nana no se be ya wo nkonya asem wo be no enti nana no manu nsu awie dia eni okuni sidom no no tina ye bu be no ayese ayem panyin kasa enti na panyin fo se ye nyina sanse wo be bu be bia se mpanyin se it is okwo gina mpanyin nim koka akobi a na santime mu no mudi na asem ni bu anefo mpanyin nim pa o wase konto na pe na homa so ne kon enye wadi fo yenua amoyaw o se o ebushia mpanyin fo mumo oda ya sipa ana ake se wow reverend ja inti se amafo sere almost sere pe enua ba bi boss lady wo UK the near the person ranting he will be never go. I have seen you come from the near. Mongus now we share video no a band they go say and yet Sabi I go show Kumaka say and this best a bed any bed ya before she share ben on one at here. It's not dear a bear would tear say oh that na first time I want here. Would never be an ubua, but more than said what they a back credit to know. Then you have Frank upon or say I follow you every day. Yamish now. Nana Kwame or say he is too much. A man saying, "Ona yebo abasosha no mo jiwa tum keke." And afena we show mo ajama and then be ye emprensa. E dey di kan me ma march no e wo oda. Oni justice aban. And ada no so ma ni na o say ya e dey free so. And then abato so emprensa. Enti no e man tie hene. Na dia u twase kan kasa. Mun twitwa mu dia petetu ko a mun tutu. Enti okuni ni. Yeso ba wale ase a onche no tuba ncha wunua me na me ka se akokon okwa akopre asomdwe mpa atopa kan na se praye tie ni frenchi na koto bible agi fia kan ten so se woni ma topa bu a wonsere wase na se amamfo so abosia ayawre ho asori ba ne ka se oba ompe na dwaye akiri ono no wasi mi wura wujale wi afa praye ehwe ebra praye twe dwaye fi na praye so san ayabra Bebowa esi ahwedi abena osi wodo enkosi nkon empani ene eka se ahwedi ni de enkosi po ode enkosi po ahwedi eno na bi ko awu na kana buye ene eja mi ama to mi nkun se me de kwa kwasra me yire mu me pa ti koma me yire na wo kwa na nam kwan so se bia no ya kokon ya yemfa atopakase munkuru na sa abo akokono emrante enfa to bagase munkuru eni se wo kwa akobọ nkuru awale mpanifo akadada se awale ohu munkuru na emum no wo ka awale da ye ho asa atokase ye nkwa di ntina esa atokase eba nkuru bum se wo timi koka
sɛ me kunu na atopa soso me sɛ yɛmfa atopa kɛseɛ meka sɛ ɔsɛ atokɛseɛ da bi yɛmfa atopa kɛseɛ ɛmmɔ nkuro Emranti ehene. Yenkɔ ana. Wobɛtumi akɔ. Yenkɔ. Asɔre ba yenkɔ. Emranti ehene. Yei. Yɛsi kukuru to srɛ so ɛna makɔteɛ ebinom. Ɛbɛni sɛ kukuru ni gya kekɛ nso be gya. Na sɛ deɛ wɔfa tum wa sie yɛ no wɔfa wo sika kora dwane ya kɛnya wo ya. Mpani sɛ minim fa nka megyina ase. Ɛno no. Sɛ ɛsɛ asase bɔne so aduadeɛ yɛde kɔ yɛde bi aba woni aba srɛ so sɛ deɛ kora ɛna wo srɛ so Emranti ehene. Na onum sɛ na ntwe ne wi dia anya de na nkaso mu oboni mu. Wopɛ musuo aba na akamfo wo bato. Wopɛ musuo aba ɛna wo kamfo wo ba ɛba ne to. Yɛsɛ ka mafa nko anka chichidie ɛna edi kan fa ana enwa ɛna fa obofo kan. Mpani so sɛ ka chichidie nko anka tuo ento wo kwaye mu da. Na sɛ wodo nsamienu edidi a enye den a ɛsɛ kom de sɛ de mfe nsamienu ni bi. Achichidie nso yɛmfa ne enum emum. Sɛ bi obi a na enum bo ma na yɛ musuo. Emranti ehene. Wonim owie sɛ yɛmɔdi nchichidie ɛmfom dodo na sɛ boro mienu kɔ na ɛsɛ. Yɛsɛ sɛ wopɛ achichidie sisi no na asɛ wo ho ne nsamna mieni. Mpani sɛ wopɛ sirem ne abu ne kwase a ɛna wo sɛ ntafo ɛnti asɛm ase. Sabi o esi onifre ni wo so ne nsa de ne kɔ dwabo ase a wo so ne nsa de ne chia na anifra nso enye musuo ese ukɔ yi ase opataku kɔ yi ase ye bo ne mprensa sa anye wo no ni suba na ekrom wo fo suba okunwa na wo ka se kɔ yi amon sa na odi asabɔ ni biri amanfo enokura ndi credit na se wo ye evidence so a